me wona be yadia me ma adwene na ye adwuma obi aka je se ma adwene adwuma oboa ana de me ye bia mini ma hye na so na me ye e bia no ye mistake more fine ana ntimi so nya hwe that's the point blank exactly so wazi ntimi sia no kwa me bubu ba te sepo me bubu ba te sepo kikim ene me hwura mo so exactly se me mama me pehwe wi ase edinu a hey ajapade mfanya hwe edan me fanya hwe kwa kunto fie si so am ye bubu ye nya gisika kura nye ni na so wa nko so am ya be da hu se ne efro bi kokunto Okatakyie de me no fans no a na no me dura yi ase ma me ode wo hu me a obo me fans kakra me se hye moto ma to agu so saa nete wo hye me am fans na hwe so nim sika na mo yese na mo hwehwura Okatakyie no a me de hwehwura me abeto bro kakanka ho o pa krokro no ha me o be so nyampa agas no mo nim sa krokro no ha sa eno a wo de hwehwura ba de abenya ate sa pepepe tie de mekani Hello, Abusanfo. And me pese me this video yi emamo about Abrantie Okatakyie Afrifa. Me pese mu hunu ne religious belief eniema ogidi na eniema nsem bi a waka whether consciously or unconsciously. Now one thing about adie bi a enye no kure ni say it cannot be consistent. Until the more you listen to obi nsem a oka enye the right way no and I say enye ne nyame epene so no. After there you can come to the conclusion say Abrantie enye nyame honhom na ewoni mu. Enti me pese mutie nsem bi a wakika da any words bi a appear free na no aba about on one kasa ni belief and as compared to me fancy Christianity and Bible no eno no na be ma wetima tia se die ntia eye so easy man say obeka say tia nyame asofo ene Christosum any Bible no you will get that understanding. Enti no let us enjoy these videos. Yo Abusanfo niamu hei eyesa Abrantie Okatakyie Afrifa ono na otiho ya konfo yi ekom na ohu wisie se wi na konfo yi onumu se jot na onumu ono na otiho na watene ne nsa na konfo no edibodu ya ene nam ne ho no meaning say enumum na ogidie na okonfo we dia onkasa ntia no onkasa ne ho bon onkasa ode James ye no ho because bodu yi ebi kura na James wo na emum no eno na ogidie nti buo kase a owode ma no kunkum oyom chechire aka reba adwa koton kantan insurance finance oyi kompumensa na kwabna menu na kwabna nyina na kwakom mina na afia tudro mina na afia ja kunyina nsa na modaro mai so senu asa so yetimi nka mo senu asa ayi kofu ansa manfo amaka nyina nsa ede ye gina ha ye di kan frem mina na afia tudro efri emfi motwe ni anobaka ofri ati asefo asa so yakoso asre sai kuma nkabo bebe mo yakoso asre sai kuma nshira bebe mo emre bi atwa mo yabete mpani nsem se yese ayikuma de ye wosika ani yedi sika ko nsa nipa na afi nso do ya sa de na gise ni nyansa ni se ye nipa wi a ye de riska yabesre sai ayikuma mrantie mabawa ayikuma efri na de ko se nipa de a ye woni pani de ba riska ti sika mra busuani omo mu ni adwuma ye na nanu madam mo meso mo da ye pa mo nya adwuma ye ya na madam roma mo masika mra yukuma abusuani m na ochina yetimi aboa ama agona man so agina nna so osompa mo som ye e ma mudin ka kuruwe mu ene man hene ene eye ba budro bosomfo ye mo ba sa sompa no ehunu nyansa ofa ma chia me gwache ote man hene akunya ase no ntimi som ye na nanu mesire nyansa mesire adwene mesire nim some da ye pa kwa me fa so metimi aka yukuma ni nyina bo ayema wonsa je asase ya nsan je na nasu abana bosompo nsan je ni me na memo na nsase ye mo de nsa je sikadwa kofi nsa je amampo kofi nsa je babudo bosompo nsan je kunku moyom chechire kaka reba josu ansa koton kantan munya amadaro man nsan je oyikun samanfo nsa je tumi amuwa pueye atoye atifini anafo nsa je kwame nkoma nsan je Mensa sa bensan je Naranu mun samanfo a mo ana mo konje wo man Ghana mudi mutumi ni kwabna boni de third ensa Sergeant Ajete cooperative private or that lam tensan
nana no madaroma ye ba ye nya bone eye bone kura no amusi ye kuro nanso we de ye ba ye de ni bre so na ba ye je yo abusafo nti sɛ nea mo hɛ no ɛyɛ obvious sɛ abrantie yi saa adeɛ wei na ɔgyedie yɛ nananom som no ɛna ɔgyedie nti wode hwɛ abosom a ɔfrɛfrɛ wɔ mu ɛne abosom ahodoɔ a abrantie enim ɛwɔ ne tirim a ɔbɔ mpaeɛ a ɔgu nsa ɛde frɛ wɔ mu awerɛhosɛm ne sɛ ɔbɔ saa mpaeɛ a ɔfrɛ abosomfoɔ yi glass a ekuta no ɛnyɛ yɛ nananom na ɛyɛyɛ because yɛ nananom no nanti ɔmunim glass abrofo nyansa no munim die mu na ma ebenya glass na wohɛ ebi kura nsan egum no ebi kura yɛ snap no so mfidie efa mu abrofo mfidie camera esan ne so camera yi abrofo na yɛyɛ eniema kyese ɛwɔ no hu nyinaa no almost abrofo na yɛyɛ ka kwan a ɛda n'akyi abrofo nim die mu na ma yɛde benya kota saa niema etwa ne ho ahyia nyinaa abrofo na yɛyɛ enso wɔ se kristosom yɛ abrofo som tia no de yɛnkɔtɔ ntwene nemom yɛnkɔfa nananom som no nanso niema ɛwɔ no ho ɛwɔ saa video yi mu nyinaa ɛyɛ abrofo na yɛyɛ ɛnɛ yi 21st century na yɛwɔ yi enso still ɔfrɛ nananom nsamanfoɔ sɛ ɔmomra ɛmɛboa no nananom nsamanfoɔ no a ɔmawu kɔ dadaada no saa berɛ no ɔmu nim kora sɛ bi kora camera ɛwɔ hɔ kɔmfa nɔkye wɔahu camera ɛne phone da wofrɛ no sɛ ɔno mom ɛmmra mɛboa saa berɛ yi a wote asase so yi nanso so nkrɔfo yi bɛda no ɔmo ho aka kyerɛ sɛ kisosom sɛbi mfasoɔ biara ni so ɛnso so ɔdane ne ho ɛkɔgu nsa ɛnɛ 21st century ɔno no hunu sɛ nea ɔyɛ no ɛyɛ okay sɛ ɔgu nsa ɛde afrɛ nananom na woyɛ kristoni a wonim sɛ ɛnsan a ɔgu yi ɛnyɛ nananom na ɔfrɛ wɔ mu ɛnyɛ obiara na ɔfrɛ wɔ mu ɛyɛ bonsam tumi ɛna ɔfrɛ no because nananom ni tumi bi a ɔmo de bɛboa obiara ɛyɛ bonsam ahohom ɛna ɔfrɛ wɔ mu sɛnea ɔkɔbɔ ɔkɔmfa no ɔkyɛ bosom din ɛne ɔfrɛ ɛpo ɛne the ocean ɛne ɔfrɛ all these entities no wobɛhu sɛ saa aberanteɛ yi ɛnneɛma a ɔgyedie no ɛyɛ dangerous amebiamie yɛyɛ sɛ ayisalifo amoako ne ba bi ne wayɛ no wakɔkum nipa wɔde adeɛ no akɔbɔ na yɛn no wohwɛ wɔn bɛdwane akɔhyɛ sɛ ɛneɛ wei no honhom no na ɛyɛ atake sɔfoɔ ma ne adeɛ ɛfisɛ sɔfoɔ deɛ sɛdeɛ osi bɔ mpa yɛ ɛtutu ahohombɔne no na ahohombɔne no na ɛhyɛ ase atake ne fie nya ahohombɔne bia akɔla na ne yɛntete ne yɛdu agyimie ne wɔyɛ nkwaseadeɛ wɔm yɛnka nkyerɛ akɔla nso wɔayɛ nkwaseadeɛ exactly danka Williams ne ba no say we no show say dey you be ka chen say hey jankwasi ade no wonya yeso oni honhom na attack danka Williams ne anso ayi ma ayi kwaku bonsam ba mfa ka nkonya accident you be ka ne say siasa nananom na atua nya sa umi animie why say mfunu no aye yi wo ye nyamedwuma aye na ya de no ko anya bonsam dwuma nyamedwuma pa efsi ewura nkonwadam mu de ye koye ne se ye di kan sere se wotwa di ampokwa me ye kire wonsa ne ye ma wonsa efsi ye wo buo foforo bi de manyankopon eti ye ntimi me ye papa nsa eti ye de nsa kire no se twa di amponya me ye ma won ye kire wonsa ne ye ma wonsa ane ye gidi sa asase ne ma ye aduane die ne ye de nsa gufom se ne asase ya ensan no ma gi so ziom ne sa ne awia ye se asua bena bosompo wo na mframa nyina firi wo so ba wo na nsuo ne nyina ye nya binom wo ne nyina atwa bebo mu na sunsum ntiwo mu anka ntimi mmoma medura so kyena no na onsa anko eti sunsum a wopo mu no asua bena ensan ne agye so ziom ye wie ye no ne ahwese ene ya ma asase abena bi ne ya ma eye asua abena bi dia sen na abosomfo no aboa ya beduru ne tie ne ya fresi kadwa e sikadwa ne sante no sebio yetiri ya fresi kadwa wie ne ma ne nsa dia ne ya kɔ frɛ ye bo abeduru bosomfo nya sa so wono na bo asante beduru ye na so otimi me asante ye kase akyekyere ne sɛ do akyekyere no eye konfa no kye bosoma ne ya ma ne bi nya sa na fe ya mema mo makeka ni nyina bi na nsuwa na wo hono ko kan Genesis o nyankopon bo soro ani asase na nsuo tata asase no ani na asase ne yesakasaka na nyame honhom butu nsuo ani enti honhom na wo nsuo nani na ye hwan dia enye nyame dia na nsuo bi wo Jordan na no de yekɔ na ba me yinhyira wo sesesa bi okunkum oyom kyekyere kaka reba dua asuo ansa koton kantan a wo maboa me ayemfuo ama se bi mfuo no ayeye no si ye frese se honhom a wo
Jordan ebi wo koto nkantan mu dia ene koto nkantan ye de nsama wo Eziom se ye da bi wa fra koto nkantan de ebosonsom de mo tena play mu ko Jordan se de Jericho ba ye dia ye nyameso ni ya dwene na tiseni ye Awurade me nkrofo yi eti ya wie no sadia ye bompa ya yesi Jacob nyankopon Abraham nyankopon Isaac nyankopon ni asere se nyankopon a obu a Abraham Isaac Jacob no se nyame no brabe boy ebinyasa na Isaac no otiase Jacob no otiase Abraham tiase omo ya ancestors ye na mo ejufo ancestors eno de wani je ho na me na kwabena nyina wo bebo nwuma ho mansia wo bia nim no ana mesere se na kwabena nyina ene ne brabe ye intermediary se nyame a wo bo a wo ma ne ye said ya wo ye no ma won say Eziom om se da bia ndo om ntibi da na wo Israel for ne ancestors de wani je ho na me na kwabena nyina me na kofia dumti wodi ni nyansa kyekire ya adumasane ade adanse wo se da ma me mfre na wadwene na tise ni fire bise bio fire ani ye wi a yese nkonwa no eye nua ne ye de asene de na mo me symbol of authority aye na nanom timu if ye na betena so kwabena nyina tena so more than 25 years ene ye sa akonwa ne ye symbol of authority eti ye twadua ne bi dia ye akonwa ne ye de ama nkonwa no sa nso no mo nso twadua ne bi no mo de sene cross de bo ye Roma asore dem o se da bi dua na bo Roma asore dem cross no de ye na de me de asene akonwa na nya dua kuro ya ne ya adwene te se ni ro bibini wa adwene na te se ni ye Awurade ho bise bio Aseboyadio bini the same thing bini and so ya dia ne dia da bi enya na dia no kure wo mu ne se abrofo ni gya ho akono ani ya nuanom bi wura mu ntem be fa abrofo ne style ne bi ani wo mu di so e ban both governance and religion asa no why and tronko precisely more fire it they are the new colonial masters exactly religion no hu no he wo mu di wani bebre kan no kure nche wo mu ntise body nyame che amoako na kan kure amuntie wo mo maka ne de na nyame be ka kire me say de be de wo freedom I'm free in your mind today anya no kura na me ba and then some the doors na when dem de bie wani sa yeah Awurade teachings teach them more fire you say Enya Mina Castle, Omudi kan ye Cape Coast Castle. The first church a wo ye Protestant church o ye. Esoro no na ya abrofo. Okwa fom wa no de anuan mo bibifo ahye ho. So the concept of a heaven and hell na ho na starting. Ye de ya abrofo nti ye wo heaven. Ana se bi nkwasiafo e wo hell. Etu wo kwa asori a tokro ketua bi da ho no abie no awese mo an mugu fom wo de. Ene no sa no mo de ye masses. More fire. Ye Awurade kwajo meka kwajo kire me. Chese wasi na so na de ntia ya no omobuofu kadachie ne se ewiase se wotena si nyinia bedrum pempensuo bi na uje nioma bi dia bedrum pempensuo exactly na obi banas wo question sa nioma na uje di no ubutimi fu because you think you are stupid for believing those nonsense dem me ba me nka asesa ti said the otie na ato aso why to aso sa why me nka asesa me dem me nka asem na ato mframa Mommy and quarter tempon exactly ya na nanu die na monka no kurekure bi hye mo mpa se kana monka media hye hon maka hey me dini dikade timi ko hye ma bene ni se ya ti mabomo sa de tie mabomo radio tv megwa mo star bi o se ya no akwaje adu me kwaje mese obi a ai de bomb mic na no an ye use mic na no ba ko Kwayo wabu ni egu na sumo. Hello, Abusafo. And this Mohu Diana Mekano. According to this guy, no dear, he doesn't see any difference between Yenananom Sum or call Abosum ho anase or Fre Abosum ene Obia or qua sorry say or qua Kobom Paya de Israel Yankopon. According to this guy, no, the God of the Bible no is not the God of the universe or the God of the Jews anase Israelis. Enti ono no dear oye Africani Ghanani enti obefa yenananom ekwanso arahosam ne say me kan no camera esini so phone oyiso car oyiso bibia oyiso no enye nananom dia eno dia wafa na emom no kristosom no dia enya de obefa enti look at it, there is some kind of darkness bi ewa manfo bebre souls mu
emo mu ye nia omo ye no na he the way we see atwist Bible no the way we see atwist scriptures no why no bitima ka kire me say Yesu kan e New Testament mu say yenko Jordan mu na yemfa ye ho enkoto Jordan mu anase bibi. It is nowhere in the Bible, but offer Bible na wa done no na wa sini trase so na wa misinterpreting no ni nyina ye sankrofo mu join ni occult ne Illuminati ne sa ne manema no sa no mu ye omufa Bible na obi na onti Bible ase na nyame honhom enini mu no na omu am misinterpret Bible no na wa giedi enti sa branch we enu nti na emanu timi kasa like kasa twitwie like obu Christosum enimtia no the reason tia oyes and say omu ona onse waka ana onse osaka se media mabe like waye no hunro ena echire no oka se nro no mankoye se me de ba be se obi makoye se me de ebo mi ankasa me ho ban so ho enti no wo as time goes on obe hunu the way abrantie ositie pa na maba be pay respect to the gogu wulomo na maba be jinshira ko ebisa metia abosom sam na me de manage ho tiemie ana nyansa wo obi antimi reno obi a mechia na abosomfo ni mako brensi ama GPR2 national chairman obi ama machination bi anya adwuma obesa the national chairman of GPR2 ni bio exactly obi antimi aban bia no obetimi ahwehwa wo I'm telling you bia ni ho na nya ba budro bosom na atia no yo abisafo nti we no se de mutie no first video no and second video no the opache nya ne se abosomsom de na ni je ho first one no eye ne Okatakyie gbogbo ulomo ewo Accra ho na oko akopacho nti the only time oko akopacho ne se Okatakyie fellow abosomfo eno de oko akopacho but Okatakyie onyame sofo de ompacho Okatakyie nyame difo ene nyame prophet ana nyame apostle there on pacho okay but Okatakyie another shrine there na shrine for no bufu there or say audition up beko akwa pacho ena the toso so no na I think say Okatakyie obi say emani insuro na bibia ntimi nya no because babudro bosom ena otiano babudro bosom no senia medical akire mu no eno no na eye de na konfanoche na eno no na eye bosoma konfanoche esomo no enti o say sa man na oboni de na mani nsuro bibia ntimi nya no because otibabu drobo suma no enti me ka we nso de akire wo fellow Christians say won so me nsuro say de ono no je ono na bosum de say eno nti bibia ntimi nya obi na aban bia ntimi entu no emfiri na konwa so no because eno na ogidie no won so a wo ye Christiani no won so hunu say bibia ntimi nya because of Christ me wona be yadia me imagine na ye adwuma obi aga je se ma adwenya adwuma oboa ana de me ye bia me ni ma sheda so na me ye e bia no ye mistake more fire ana ntimi so nya hwe that's the point blank exactly so wazi ntimi nsia no ko me bububa te sepo me bububa te sepo kikim ene me hwehwa mo so exactly e bisa sa na mkosere no me so more fire wazi ko wo ye ni ade na akwa ne se si ifiri hi na akwa ya sa kodidi Dr. Kwaku otiatem mo abra onye ne hwe enye sa na tie se nananom na hihye ne sa exactly so ayeda no anko di despite atem if se ne medical kase sa akonwa we me na metena so more fire na ese nananom hihye adwuma no ma Dr. Kwaku me kan na ayi kan se nanasa mo agemfi emfie ba mienu no wo ka kire Dr. Kwaku tense nipa obetimi aboa ma enje morning show no apagya ne sa branti more fire for the records asemo agemfia ka ho asemo akire no eti 2 years no a meme years me ba ha ne de na nananom de akọ nanasemo agemfi ho so won kan kire Kwaku tense we na betimi aye wono nso na se yabu nua gu na so mo sedie yo wo wontie ontekasa precisely wayo me kire bachi for the records na ma kire mo se muju udi pada se no timi nya hwe more fire se ne koyeye afa miminim Dr. Kwaku timi nim ne ba bia na mom ya ntena wo ma sabi kwase ampani bia wanya adwuma da emu na metisi mu na mse ye defend Dr. Kwaku te ene se wo se ne beboa na me show no nya enye show na ye nananom na fra me betena ha twedi ampono na de mbai esu abena bosompo no na de mbai se ka asema kiro babu dro bosompo na de mbai babu dro bosomfo kase sika ntansa na de me bai bredi sesima ntoa mu na de mbai e de na abeya wini wo ano mo tata me kuro na bonte me fa ha na kai me fa ha na train ensiran ka urade se me wa honhom nso ni abonsamfo nso di machi
no mo yi achi enra so mo na ma 7 road no so na me set spy baako eto mo so wodi omachi a wo mo ko no odi omachi wo mo ko no odi omachi moto no ana nipa tu te so odi aka na chi na wo ho hello abusafo samote ya samona na oka no o se adwuma na o yesese no a owo Angel FM no na bosom na ede ne ba ho you see enu ntina oba betena radio no so a isan se abosom na ede ne ba ho na abosom so echiri kristosom na abosom echiri kristo ntino like bibi fa ne mu mane kasetia nyamesom ene na kristosom ene adifo na chese ntokwa eni kwase okumpa na one kristofo eko sa spirit na ewoni mu no nti na ma no sa no so we dia mo ankata mate say adwuma na woye no na bosom ene nti ede ne ba Angel honum no ham se mun shada nim kaka yi akosho abne wa bai akosho abne wa ban bai ye kakra woni na me madinro na dika I'm telling you hey madin star biabi me shayi ayi mitinu ko sha ankurem ni anoa me dika mo na musuno sam baka nso mudie ye ne mo ana edi enuro ye ne mo de ayi bansere atomo ase na cross kura mu hey mo kuma no tumni anka no kura nkyera mo kura mu hey ai sana tie min suro ebe ko bia nso no mo ho ye no mo na ko freedom tumedie ni nie ye no mo na ko freedom me kamera bi 2008 or 9 me kwa to obi krom kwasi ada no pana kwasi ada no panya asore na moko sa akogwa to obi ase me kwa ya anopa 6 nam to so 500 freedom into one wa mo na ko wa mo a Christopher ye ne mo mo ko bredi ase mo ko bre a Christopher we mo nka no kura musa kura mu mo ko miem yadi o yadi ai me konfo no chibosuma no we wo kina bibi ya me ombeka se na boso nsam na mo so sa Kristo sam no etimi kumo sa mo fa no sa freedom Kofi last year me ko Afrifa tie enyoma na ekoso wo me fie a still na me di gina bonten eko e bi e ka kire wo in a year by January 9th na me baba ko still I didn't let that stop me. I was fighting for the people of this country. By September, me yeresa kwa wo so na ne baba kwa sewu. So in a year, I lost 2 of my kids. I am the police of the media. Precisely so. Precisely so. Check wo mu de bia. Police of the media. Yes. Nya media no kwa. Me police asofo. Na me police media. Na me police politicians. Na me simu ba ma kro no ayeye. Nim. Adakwa yadom. Wo de rewre dura. Debi. Debi. Yadom. Mam ka sam kiro. Ade em fa rewre am. Debi. Wo mo anim wo na anim wo. Media minim wo. Na me hunu wo nso. Na wo sha More fire. More fire. Adwene na ade adada amanfo no ache. Se nyame tumi a wode ma nyame ma wutumi a. Adwene na wode dada amanfo. abusha for small say the way branches free prophet 1 Okatakyie Adam one fa prophet and I say be a title no kra anka ho prophet 1 chese oni bu bia e ma no asantimu no ya kan say obono dinwie but senka konfo bi na ofre na me sure senka or the konfo no title e bia obefre no nana and I say be a konfo ansa na odinidi na ba enti just imagine so obi o say medinro media medinro oh the you see can like on fence yo medinro enti no ebeda na sabi onya disrespect emfama Christianity any Bible no any nyamiasofo because sa spiriti ena ewedimu ena wedinro na spiriti wedimu a ebu be na obenya ediama Christosom any nyamiasofo enu nti na me support opambo because benim se nyame tumi wo opambo so na obetimi so eni no afesi squarely you are mobile Bible ko fi o kan baby a wo say and me kan mobile Bible I know what I'm saying we mo bia me ye and akwa we die onye we ye ni bonsam ya wo Bible sa ya wo no akofa obi atworo krata de koma afisofo na atibomfa achiase no ani abre ho kan afisofo krata e wa abre afiso ye taki esese ye chiwo na ayi ese ye chiwo mo obi huma de ontimi obi le kaya obi Paul na atwere ne krata Paul na atworo krata de koma afisofo na otibomfa ana ati asante aguna na wo kan afisofo krata wo Bible na obi letter de ontimi bi so sa ana satan Paul na wono ye asode ni nyina ati
eti wɔyɛ anu ɔpɛ so ɔtwerɛ krataa sɛ nkasante hene tie na wodi tepa man hene so nso tepa wahafo yi na wɔatwerɛ krataa sɛ momfa nkɔ ma tepafoɔ no sɛ mmara a yɛhyehyɛ nie na afei Paul te wɔn ɔtwerɛ krataa kɔma Efesofoɔ Korontofoɔ a wɔn te Turkey na wɔte asante aguna no afa Korontofoɔ krataa na wɔkan wagye yɛka hwee wuntie David na bu asɔfoɔ ɛsɛsɛ no the new colonialism no political party for ne ɛfa aborɔfo no ɔmu diɛ so no ana asɔfoɔ no nso fa kristosom no ne yɛde obiara fa de deɛ fa nti wɔn gyegye wɔn a no ɔma saa base ɛkyɛ bia ma ɔyɛ yusu yɛ adwene yɛmeka wɔdeɛ ne buafu anoa no ho kyɛ sɛ deɛ nti a ne buafu ne ho ne sɛ ɔnye ne deɛ nti a wagye ntoro adi na wobia n'ani eti wodi oyɛ bonsam ɛyɛ wodi me akoso abene wa ba me yɛ bonsam o yie awrade ya menye o kwazi anso me no kurantie o pepe wo hene me no kuredi wo bu kwan ayi yɛ tam ayi yesu honam ya ne de atom ketrama so do mani agye bread of life ko na mimi twa na ntwe kakra na me de to ayi so se ene we so me nananom ma mo aduane ye fufuto enti ma me so me fo etonka wo si he wo de de kwa no aye bo so ejari sei eduru masia wo shin sense sa enso ma me nkɔ shin sense bi wo me dem mfamfa nnua so hwɛ wo si eyi aboso bibi kura wo be ye die ni bibi ni kofi wo be ye die wo be wo twa dua bi no wasene ne cross na eyi wo bi bo so wo ye sei anu wo si dua de eye cross de a eye kristosom na mo mesuma twadia ne bi de asi baabi kakra na maye ne dua ayi maye na konwa na mse we me nananom wo si da bi wo de na waye na konwa ne abosonsom na mo me de na yaye ne cross no de ye adi asem nie bibi wo be ye adi awiase teach them be say aduma me wo mo ntuma offering no first and third no akofini abada etiane wo ye wo msikata che wo bonsam enkotie ne da odu ye dia wo se nkrofo business ready me kro wo mo nto ba ma me da adwadifo nko ha o adwadifo nko ha asofo no omunya yi asori wie na beto de Monday anopa de hi omo kwan so mbefrefre wo enchenchen no obusa se wo nya asai wusu hali ko si sai na wo tibomfa chia se kan afisufo nwoma krata di koma Paul tro krata koma afisufo Thessalonians segebetimi a monware baako monye seme Paul kotie wu na wo keka kwase fache me ajobreo ni ho ye se po ayede ye be Paul na yi ni ho ewa bu ko ho akobọ mpa ye kovi say wo kan Bible no Genesis wo say fitiase no na Yakobon bo soro ene asase nyasa na yi asase so ye sakasaka na ensuo tata asase ani nyasa na nyame honhom butu nsuo ani ana nyame honhom koro no na ebutu Jordan nsuo ani no ebi butu bomfa bankoro ani o se memi ko gina bomfa bankoro ni mu hwie ayi snap gum dia enu nyame ya abosonsom nyemo ko Jordan dia ehon suo ne de kroje na bibini ne ya dan religious tourism ye di o muka che o se wo de ne nye ne mum bra bedware wo eye Jordan because ye pese wo tu kwan ba ho for religious tourism teach them it make aye koi religious na so mo de fa asore nim o pa asore ya di bone pa including we no kro we yan kan radio ni TV so o pa asore ya di bone pa wo wiase a ohele ene de ya omutu kwan ko Italy ko hwe no ai obi yan kan okra nkyere ho ade yan sha se yan kan okra nkyere ho o yo Christosum ayo Christosum obi gu ne nsa mani ngu ne nsa enka hwe ensagu no o de ope Israelfo eti Israelfo no Adam o ye Israel ni wa wudi dada o ye Israelfo nana enya sakobi sa Adam ye Israelfo nana me nana ne kwabena nyina ana wo pe Jacob wudi dada yo abujafo samote o say Adam ye Israelfo no enana enti abibifo no yenhwe nana ene hwan on say oye no ho se onimunyansa pa you see obia or try say obe fight nyamesom ne kristosom ne Bible som bia no
he may think say onim nyansa enso so na onim nyansa so say Adam ye Israel for no enana enti Africa for no ye nana ene hwan enti ekwan bia obefa so say de be odi Bible ebeba form odi Bible tumi ebeba form na ene nananom de abeye pe say de be ya obetimi akogunsa ewo a friend say abosom so eno no pese oye enti obefa Bible scripture na wa misinterpreting no na wa twabutu no na wa dane no just to suit his new belief and as I say new kra his present belief no nti ofa Bible na wa dane no nti hwede wi a osi echechere Bible nim obia oni Bible bia be hu se abranche oboa nanso so opese otwe nyame de no eba fom na ni abosomsom de no eba yepe nti se de medi kan no eba ne se na eniema ewo studio ho a oyisu nyina abrofo na yeye ni nyina abrofo technology na yeye se o ma nyene wabrochiri kra no mkoye no China eye western technology na China for eyisu China for omo basku ewo a friend say America Europe nomni ade many years ago and omo besua sa technology most of the industries are now western world now because of say climate change any environmental pollution ti omo shipo ni nyina de call China nti omo collapse company no ewo mfan say western world that no de call China omo akọ chiro omo the way is use technology ni ade as say China ababeye one of the biggest technological hubs ewo ewiase ha nti almost ade a use modern world western world idea ada sa abrofo na ye anasa abrofo technology na oman before so afa said them the China and Japan o mafa o mode ye de o mo so no enema o studio ho nyina abranche ti ho a ode kasa radio no ana TV no so a ode kasa that frequency no so ho satellite a ewo wiem ani ade a etimi eboa ema TV stations etimi pass through channels call amanfo mfie mu no because of satellite a ewo wiem ani ade ntina ema ne basa enye before na eba ne say na ni nyina no de abranche afa oyiso kristosom nko ade o say ema yemfa yenko fa yana nanom de no enti hwese ade no ye 199 ni nyina wafa but one na aka no de o say ompe enti just think say ade ne woni mu ntia ema no timi yesa no eno tina me yesa video yi ade ema no I hope say I have been a blessing to you. So I would like you to share this video to your friends, share it to people that you know. You can follow me on TikTok, YouTube, Instagram, any baby. Like I have the same name, Blunt Ghana. We have a country to save. Thank you very much. If Christianity were true, would you become a Christian? Just ask the question. Because if the person doesn't immediately say yes, if they hesitate or they say no, the problem isn't here, the problem's here. They don't want it to be true. The problem is not intellectual with many people, it's moral. They don't want it to be true. They want to be God, they want to go their own way. So the elephant in the room quite frequently isn't the evidence, it's morality and accountability. Why is every other religion accepted except Christianity? Let me tell you why. Every other religion is very broad. Christianity is very narrow. Teach Dr. Phil. You see, there's a pluralistic approach that why can't we all get along because all roads lead to heaven? That's not true. Jesus makes it too specific. And that's why you can wear a shirt with Islam, with all kind of religion, and it's tolerated at your workplace. The minute you try to wear the cross or you bring Jesus in, they say, don't bring that Jesus stuff in here because Jesus is a threat. See, churches don't preach Jesus anymore. We preach 7 steps to success. We preach 7 habits of highly successful people. We preach how to unlock the secret of heaven. But can we back to preaching Jesus? Because Jesus says, I am the way, the truth, and the life. And no man comes to the Father except but through. People said that there's many ways to get to heaven because all religions are the same. No, all religions are not the same. Every religion preaches something, but Jesus preaches the only thing, which is I am the way, the truth, and the life. And no man gets to the Father except but through me.